Ghana man ene mwakwa ya abuedu masani mweshie bim. Na mechiana na numatra nkumya nyinara, President of National House of Chiefs, President of Bono East Regional House of Chiefs. Otumfo Seitu Asante Mayuda. Ena fe onwani nuya osi ade ye kumfia me a otoso 9 chima Mayuda. Ene topic ni yetie. Yahudu mienu de edi kan was it the dwarfism de edi kan was it the dwarfism of Ashanti'S. No krese Asante fo no yentie ene na no besa ato abusa se ede enti ene na Asante fo de won ma ema yenuanu ma wo sirim emu wo ware won asemi nyina no de edi kan ya establish dada ya kama na sisu dua se sante hene ni nua ene tachman hene wonyina afrifie ba ko ya ayokofo enti se sante hene abusuafo ye ntientia de a ene na ye se tachman hene nso abusuafo so ye ntientia enso ye nkasa ebise nya no kresa doma hene enua no mpa ne asumenya kumawu bompata akwamu enti se asumenya fo nso yenu so mo ya Asantefo kumawu fo ya Asantefo bompata fo ya Asantefo enti se bompata ne kumawu ne asumenya fo ne yentienti ade a ene na doma fo nso yentienti ate se de friend say Dwarfs anase muatia nanso entesa de atieni akane na nam se edin Asante na nkasa gina wo se Asante yemfa sanye ye humfiri fa ahodie mu nti na okopa eye kon na Asante gina ho ma se medika akasa Asante ne nye kasa kasa hodo enu nti no wa asem bi se Asante nkai yenka ba bia wufire efise se wonya kai ba bia nipa kro firi a na wo pa che se wo titim akwese wo kire mas na integration, you are integrating them to the society. But when you start giving differentiation, it means wo kire se wo firi enti mo nya ba akọ Asante no se yedin a cover sa kasa hodo yi akeka bom ni nyina enti Asante mo no wo se Asante nkai ba bia wufire Asante nkai ni nyina no enye se won kai de waya ama won enti sanko nto symbol bi se dinkra nani e ba ne sen ena ne ye kan se na Asantefo yentientia ena me kan Asante ne ekon entia ekon so wo kwa wo jamma bunu no nkwada no vense nkwada nketoa no gya won fie na wo jamma no nso wo fie ekon no so okon wo di nkunimo wo di nkuguo obeba na mema ne bebre ya hwere won kwa enti bi kura kuro bi wo obeba na mu mema nyina asa. A typical example and say mra na wanchi enyina na bono kuro no dodo na ni nyina mpo eye Asante no ekun bi ene baaye obia oni wanchi abakosem bia ni say wanchi eye abusuan miensa ene di wakonwa ye wo sofo asefo ene wo nkwadu anofo won na di kan baaye ana konwa na ye wondia wo ya asenefo ena wonuanom ahemfie ye frifo nso ba beka won ho ti ahemfie ye frifo ndi oba obetena ahemfie ho no nso betena aye ese wo oben ahemfie ndi ye fra ahemfie ye frifo enti ekon ba akobai ema sa akon no sofo ase ne nkwadu asefo no mema ne bebri ehwere won kwa na won nyina wo ka Asante nso ko sa akon no dodo na ahwere won kwa enti ekon foforo sa abai na Asante pedom asa akọ ana wonya mema ofise wa hwere wo mema ne bebre eni ye nua no mahemfiefo no wo ma ye mema ne bi no medi ye anim se ye hene na ye nkọ enu nti wo ma wo mema tide wodi wo ani wo kọbai no se ne efiri na ekro mo nso ma ye den mo aba be kan ye ho enti ono ontena konwa no so ena mekwaye miensa enti se wo se eba asa dia na kire se wo kokon na nipa ne bebre to
ti woto saa ebi akuro no mu nyina no emema no kura aka ketu abi onko fa obi fufuro mfiri kura ben no ema na emma medi emeye friends yi emme ware ho na bia wo de bi wo me de aka ase because na wankasa woni wo hoko wo se ne mo enko srem ne enko fa mema wo ho mra wono de oba woni se wo mfiri ha na enso abeka ye ho oba na sakomia bi wo fie kura yema ni ni bi se wono no wono nko ana ba omo amudi agade omo ni enade ena wakofa ni nua ba bi aba ena oba so oba be ware ye ma no a enam so mudi agade nti se wono mpo na di akonwa no a oni ho a ne ba na be di ade ne ba no so ye de hye eno nti na wokọ Asante mu a anase akanfo mu a ye mfa ho ba bi agya no firi na emom ba bi ye na no firi ho na mogya ne ye bokọ eno nti enya se na ebia Asantefo ye ntientia ene nti wo pe mema tenten agramo ama wa ware wo no anso enya tenten agra ntesa na wo kokko anu olusu ni papa enti wo pen nkrofu ko bi o ba ware wo ma no no wa wo because be obmane bebiri o mukunu mu atore ato akono enti esi e penipa ko bi e mo ba be ware wo na afi wo ne wo awo ama abusua na timi agina enti de atie no enti enye se enye no kure se na se bi Asantefo ye Dwarfs anantientia se te sadia ene na akanfo na aka ni nyina nso ye Dwarfs because ye mododo no a migrate from Bonomanso yes e Bonomanso fo no so ye Dwarfs sa enso nte sa enti de ewo mu no afei ene hu ade bi na mani age be were nso aho efa yenua Kofi Adoma'S ohawa wo komo yawa wo komo no na ma me were aho na nso mani gie nso ene ne yire posture na wateki ene odosoro nko a wo yi nadi a kire ne kunu nyame nhirawo maame na na hema nyame nhirawo sa wo ho se asemi baaye obi betra wo se ena o bunoni ena wo sori a wo kasetia wo ye campaign against Santehene ena de e ma me be ye video bi kura se ni ba kura na wo kasa wo nya ni a wo keka na me mpo sa abram na me ni madwene kura ye me se Kofi Adoma'S free bekum fi se mre bi na interview bi mo ka bi sa a se ya afasa ho brekum fo nso ya Asantefo nti ma me kire mu sa enkopa se Kofi Adoma'S mpo oye bandafo nso de omo ka Asante ma wo ya Asantefo one se kwafo ne sampafo ne wonyina wo ka Asante man ho enti Kofi Adoma'S Asante ni prekope nanso wonso ono ankasa ka sankra wase minua no abonofo edi entia efri mrantie ni bi wayo ho bloggers ebi nso so nye bloggers so mun nam kumasi a omun nim amamre ya na awreho ya na omun kro munam so mun nim to omadwene yo mo se omun na create problem no omadwene yo mo se obi ni Ashanti'S region na onye santini sa mrantie na omun nim amamre omun nim akwasem enti etoda no mo di confusion enum ponti na se muka ya na nsan otumfo ka asembi se diama bono aman ni bi atiaka wo manyina ne se oba no opesu ohunu Santehene kura de na kumasifo bi ye won no ema won nya ni gie so obeba bi no atiaka nanso so wabai de obesa edina de nyina esikadwa de wo be ka ne ho so enu nti eyesa su no etora na awreho mpo yemfa ne se ebia obi wo efri Ashanti'S region men kasa Asante mu de se eso bono ba bi bebre ka ho ne nkoro ne bebre hafu nyina ka ho nanso so yemfa ne so obi fri Ashanti'S region ebia kuro bi te se tepa ya se no na wa akiri kakra e ka ho
ana say manso area ho wa betena kumase obetena kumase na one mrante na wo ni bi aya ayonko aya namfo no enti no na wura fi say na dwen ne say ono oye better human being than manso ho a ofiri ana say tepa ofiri no enti onu afoforo say free tepa ana say manso ho kora ba betu no kumase na o kyerɛkyerɛ na ho say so babwa niwi ene kofa sa ha oni nyina ba enti on say ma Kofi no akora kasa wase mi nua no abonofo na adwen ye ne sa eso ba nafo nye bonofo omo bono region. There is difference between administrative region and the group that you belong to. So enti empire na esi ebo e de taye nua na chi wa wunya sika no anase wunya fampai bota na chi wonso a wonsem wo bia obetimi aboa no boa na oyonko da ne woda enne na ato no ochine betimi ato wankoye boni bia so na saasem we to no mekai e da edi kan ya mehu Kofi Adoma wani face to face na nsen ya na mahu no TV so na mehu ne da enmani mu sei na nsen ya otumfuo 25th anniversary oba ho be kovai na me di hu no kane so enti be osom Ghana man onsom enipakuo bi enti yenyina ye mompa yenta na chi wa wonsam obi fa boa wonso so a wonsam ni bie no fa mpai bota na chi na wonya ahode metoa ne nwuma so mesre esikafo a mo obi ebi afi bia moko program anase festival mo betimi ayi bia 10 billion anase bia afi we 2 billion afi we 5 billion afi eto so 10 billion afi eto so 20 billion no wo say sika ya eye development na wo pe nanso so onua ena ne ho a kire no nti mwa obetimi fabua yesre nyame ahoɔden ema yenua Kofi Adoma wanwani so nyame na nkasa behwe no so no wasane yade ni asre onyame ahoɔden ema na busua nyinara bandafo nyinara na yire ene na yire busuafo nyina ba bia na yire eye hema ene na yire papa no nyina abusua nyina onyame nka won enti ya disua efri na kroma bunu no munya isa nsemhunu na ya amudie no because mu ana mo twetwe mo ho onyame nhira mu nyina